Pebrasso so Mamunia Maudovison, someone Yabopo no ye. If you will be an Yabani de Babesum and some not a dos of Buzia, Naposo, and then Mampenin and Adu Danko Kufado, Yamame Professor Amata Edu, Nayi yo Ekoso, our Crapumpulamanta Modin Sempi, Atuja, Edia Fama Mio. Tama oil refinery ni jina bia pote pa and sebi ke kase omo bedani chire ediama adwumakuo bi ene ye bedi ho nkomo na edom kuba wo mraswe gefie mabusia nteti abato so mpefem nsam jefa proso cheso modwa pa ne nyina na no brada wo mo anko parliament ya wo mo ekota omunua ase of mraswe gani echi e wo court no a yese no mo kwa adwuma ye twetwo mu de mu se na no brada wo ma adwuma no wo mo absent ma dwa wo madwa no enya asem ketu be mraswe gefie mu na yakwa kodi nkomo kakra ene bia etwagu e wo social media nipa wo kasa wo sai ninimu no kire se so manyi Dr. George Kufu Dampare amfan free honoma MPP 2024 mo be brepa no General Secretary edema MPP amanyokuo no edena no atumu bi na mraswe dwani o mraswe gefie ma this year wo tano no for baton peso asoma me free da prempress so na wie Sompa FM nsam kyafo ne bedi nkomo ne nyina campaign bi a wa hyase o mraswe gefie ma efa ma hunti ne bedi nkomo no yagye mu nkyeremu ye beto so akọ ofosi ayire bi abaton peso ano so wo mo ye year under review BC ya na no nkra no kwetwere ye no emu ahen ene twa emu ahen so ene feli ye obusafo we ni afofro pi ni akekese ene se kase ya bia wo bia na wie ye ba ne de aba besom wo wadwenche no nsusu ye betimi de aba be kan ho wabra wo kan we social media platforms so ahodo ni nyina so oko Facebook ha ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and YouTube ye Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana ye ne ya somo awie na ya obo amalebi aboga awie mene Ekuabo achewa asempa etia abuzafo yen shaka se na se ne enfom nko asante achema gogo na arehosam nkra bia Sompa FM nsem twefo ye tete ene se yese abrantie bia wo kira de ewo asante achem agogo yese mrantie bia twese kan atwitwa na wie ya abuzuase ene mo kase ne dabremu odin ama mama no so tipa ene konfanocha ban ya sabia yanko ma no so ne ni assemblyman a owo mpatam honomo enkodi enkomo pani Enoch Esiedu honorable ma hen ya ajamunia na ho ye de ya me adum na mo se Erade adum yesi teacher ni bia eja wodi pa wo mpatam honomo boys bi akwakoto ahye no so atwitwa ne senam ama ne dabremu odin edi asemu ne eba ne sei yo me ni abeda asemu wa hachia won ne tie Sompa na ebe se nwa anopa ne nya mvanti yese teacher ni friend masole kuku ene na sanyumre ni pabone fu bi ekana to ne ku ho ebe ababa bi ka so nkuja ne kwan na obi a wo ne sumo ho no nkuja ne kwan enti me no ka sei omo de body nipa no a omu yere ko ago hospital ema omo bo na chi ere ne kokofo no chi ese me no ka sei ko pi mo rage hospital won kran a ahona odi ayare pese mo de ne ba konfano che kra no anye yema ya ma no so de ne konkran se won kran rage hospital observe se o kan ho wo ye television ne so a enkomo ye ne honorable AD no ehunfoni ena eda ye TV so teacher ni Maxwell Opoku ye ntete ne se wadi 37 years ena odi teacher e won potem no mu a eja ye dwudwa ne tiremu saa no na honorable ne boni a o ye pa ye de e de ade pa na o ye nti a nipa bia ye ne saa no ye de waroma ababa wa oka se onkoja no kwan na wonko no police force aka no omo yehwemu eti ni gidi se police won de mu ni beta won tia ebe ho de 14 de bai ya de entitiemu o ni atese yese na eja girl bi na odi na chi na se girl no so ya branch bi girlfriend ya ene kofa bufu bai ma wo mo ye ne saa no saa na wo so te na na ma ti bi saa de but we try ko use police for me ebe ta posifu abamebo a that's right na teacher ni Maxwell Opoku no unim se wo firi kro be so a mukro mu ano firi ana ni se da ehu ibremu iru se na tna go ha firi bi a wo ye do wo tie Sompa no jo apprenti we very gentle that's what it is na ye de ehu se ni tirim
ɛna asɛ sɛ kan no mo de abia ne tirim saa ne hefa bio na wo de wo bɛn ho no wohu sɛ wo mo atwitwa bio ne twitwa ne te sɛ ne sa ho sɛ de hu yɛ sɛ pɛ ne tirim ne sa ho ɛne ade ne chi ɛna sika ne kan na ebia na busua na dɔfo bi mohu onu mabɔ mama ne yɛsɛ bia mo de hia so masi te bia wo mu nie na bia mo nkɔ na mo nkɔhwɛ no wo busafo na won nkyɛn sisi a me no ka sɛ afɔ won nkyɛn sisi a ɛwɔ Rage Hospital hɔ no a mo de na akɔ akɔto no na ɔwɔ yere wɔ ma ɔwɔ yere ba so ende minnim ni ka sɛ ɔwɔ yere wɔ ma na honorable na nipa no eto share no so no na nipa bia ni hɔ no mu a ebia omo be pata na omo agye no busuafo ene na ti akwakutum ate akwakutum busuafo ye ne honorable enokesiedu honorable enokesiedu ena yene no edi enkomo yi wono ena ya assemblyman ewo agogo oboase electoral area ewo Asante Achima Gogo abato mpesua so ewo Asante Mantema sei ya tese ocheche ni bia ochra de ewo ne mpotem honomo a ye fe ne Maxwell Opoku wadi 37 years ebusua ye se emrantie bi akwakoto ahye ne so atwitwa ne se ne ntwinam twitwa ne pa se ne ntwinam ma abusua ne dabremu odene pa emre basa no yeso moma no so de ne kwa Asante Achima Gogo Presbyterian Hospital na wo honom no a doctor fo antimi e no mo wo so e de ba konfono che ban ya sabia ewie ya ye ne assemblyman na edi nkomo wo ka kire ye se konfono che kra no doctors na antimi amo mama so e de ekọ enkran Rage Hospital eni e da kwan se eye a doctor fo e won kran e betimi agiti cheni nkwa e de amano yankwa ma no so na yene Emmanuel Sakode a oye ensemtweni ewo eye agogo eye konongo ne mpotemo enkodi nkomo asemi wadi echi pa yene no enkodi enkomo imama han mejo so mini apani na mejimedi sa ho ye nyame adumeja me ho ye naja ayesa na reho so abakakra no kra ye nyina kra pictures a ye hu ene mfoni e dai TV so awie ye nyina ye ho adwiri ama areho ahye ye nyina ye ma ye de ya tete o ye nenam ne ye tete asemi ya tete ye city cheni no ye se abrantie bi ge ana na ase odi na chi ene kofa abufuo ba ya wo moto hye ne so wo de se kan atwitwa ne se na ntwinam a woda eye honum sisi sa na so so te na na so binia no kwasem said o ka asem no a wonchi ayekra no kre abrantie no the dia ye friend no Maxwell Opoku by the dono afre se Maxwell anase se Mazi sana omo friend no na uko school hono mo St. Augustine's RC basic no ono wo B as A and B or no chade na mum no hwa wa chade na achepa even Asante Achima Gogo kra oba ho be se be mfie nwotwe ene ja odidi ne pa na wanka bi ansemu se de ye ka no se abemu abi ye na dwen se ono no won mpena kodonku abi ano opamade Diam China, Seticha no di Planetio, Sedayo. Now, I said, didn't you say no? If you ask an abane, Sabi, Uno be or no, I agree. Ubet me, yes, one or there be no requirement or a so maybe a class of no boy. Now, I don't know that one can be a simua, Nana, Nanajo Pa, Bess and on Cromho, and abemo ano say abayo ano ban ho se sanyo na de ehu ne se ono ani school home ana nipa no san akodi na wuo school ho no no ya de a me agokro no sa de ne mum no obronia ebe ka say say outskirt ti sa no na according to ababa wa no chese na abemo ano frefre sa no catch brother say we there teacher ni no say we there me free mu no makọ na me so okọ ya na na be mu ana so tata no se sanyi na so tete no enti abayo no free ho no mo anche na ono no de max afananim so de be ya obi ehu no na de ekoye ya e ma ni nya teacher ni na se odi ne nte kakra se odi na chia Sompa FM na odi se kan ko twa ne free na etiko e we nua wa hwe pictures ya e da ho ya anodin se unye obi pa wo so no ta no ma wo pa wa hwa ntimi hwe
Be mu on a ticket or 10 and who saw had the cross a jail radio commune. And you will say, Tran minus 20 or the said general and start will try. I said, and Sunday at you. And yet, or 3 years, among force, I said, whom to Mukakra, because we'll be coming. And I just only could drop our house on it. Ima na Bob say, and I do not Bob say, Bob and on Chrome. Ben 9 and I do know. 9 p.m. more. Negus and Rassam the King. There be any Sadia Chinra. Okay. Adia Betty and Ra. And Ra. And a boy need Dean in 10 there's a one say teacher, you know, and then a girlfriend be aging a honor water again, no, I didn't friend in some. And you're not dreaming. Oh, that be where the crown as a be and a son. So far, be Jan, and I get it, and all the custom, national, and not quite a horse empire. Said there would seem a quite gospel noms really are not in Yentimi. It's cook master so star, no, Impuna, Colibuna, or more a year, and I'm so called a problem you want to know, almost added a court rich. Yes, not Ima boy now, what they say can coach teacher named Maxwell, Opokui, Muni no one potem one more. Now Muni noa. Maba posi for manie ama makwa fa no na se ya obi asurunti obi apene ba bi atena o da bi posi for aso asem no mu pa ya enya so magya na mu abrante ne dwane na abrante no utimi se bebi o tie kura me anu ame bo ma na ko ho awon for you o mo che so no otu okura ye ne o da asem basa e bia oyi wo o cheche mu as police for e bisa na asem kura hwa no akonya asem nti no obia mpese wo kire na kire kwan ne ade akwa ya reho sem de ababa wa no mum and ono de na no disem e de ama police for na police for zo ayo madwe se ensem bi ho so wo mie biemu ema asa etiemu ya na akochia no na bi abrante no kura she ba bi na wa dwane nti no police for so very careful na ime ababa wa no a na teacher ni no ene ne gina ho no mo a no one ni di nkomo a eno nti ne boyfriend se teacher ni je ne girl dey free ne nsam eno nti okọ di ne ntitentita na jo be 9 wakotwitwa ne seye no ababa wa no otesai wuni no otesai ababa wa ndie me de mini ne fa mini no ne ho afa na ho afa ndie ja na o se ho afa de wani sumum but eja me de na ho afa bro so sa de me hu de ne ho nya fa mro so bia wa hu wonte se akua ne kuku amone ya grace no ne akosia so ma me ne omugo hai a o ka bibi o mu fi kuku de o so mo eja o mu jira o ma na so o se enku no so ne ade no so account May imatobo uzo obade se wani se ne so a ewom se ahofen de ye obi ani so de na so se obi ho no wani boss a o hwe back azel no na hwe front azel no na hwe ye o se kai nyame bo ba yi edi sa se meme pre ne hu o hwe no a sa back azel ne front azel no o wo bi se wo badge na so wo bani we dia en kamle yiwani o so obi ehu o se baba we de when you be oso na emumu ye tiatia ana wajeje kakra nti enya de back in the front ne sa no man we bi emumu no e bi akoti so obi ente ne dofo hu ja na bia de bi ntra no kreima obi ware eja na ibi kwa na imawe no esi agogo krom ho anase bia na kura bi asia dabi agogo krom ho a ba bi kura esi ye no oba santi atuma go hanom a municipal assembly no ebe ho ana municipal head directorate or office so ebe ho e the school no nya ebe bi a I say eye ana ni kromu ana se bi a empesa ana se mantu kwane dabi eye asanti atuma go kromu mu a ana asem no tie say jaya say teacher ni Maxwell Opoku ya bona busuafo amane nti wo mo na tene nchen e won Cran Ridge Hospital ho nti de me emfa wonsi na edi akire boaboa bia no anwumere ebesa aba ho wai yo medasima observe we aye Emmanuel Sakode a odi ne pass nsɛmhwɛni ɛwɔ Asante Achema Gogo ɛne Konongo Abonten so ne yakɔ ne nchen ya abusuan reho sem pa sempo o ge se ne wo ka no se wo ge ena teacher ni ba begine de afri wo nsɛm a enye sei
ɛna ɛwɔ sɛ woyɛ no abusua Bra TV no so na bɛhwɛ adeɛ kɔ Facebook Sompa 93.1 FM anaasɛ YouTube Sompa TV Ghana na abusua bɛhwɛ w'ani so adeɛ wabie ne tiri nim deɛ da nifa so sɛ no yɛ deɛ he ne wo say ne yɛ o ne ti ne wabie mu saa no nto wahwɛ ho sɛ hospital no wa ɔmo biem na ebi efia akɔhyehyɛ mu no ɔmo yi ne so ɔmo bɛpam saa kɛse ni a ɔmo apam ɛna so di kan twa ne first saa no ɔdane n'ani a ohu yɛ no second one a okotwa no de ne nsa akɔgye a wɔtwa ne nsa na ne nsa no so ɛteɛ no tɛbusia wei yɛ awerɛhosɛm a awia yi yɛdi akyire yɛde kyebe fato bia no yɛmfa enkame mo yɛbɛkɔ ahoma ne so akɔdi nkomo bebusua nya ne nteɛ sɛ dɔm kuma wɔ mmarahyɛ badwa fie afrɛnse ntwerɛfoɔ nhyɛ mu so mu betu abanfoɔ na motu bi opese wotu no wɔn twɛntwɛn so kakra na deɛ tie nim yɛnya ne nteɛ sɛ tema oil refinery na bɛmpɛ so ɔda ne akyire ɛde madwumakuo bɛ ɛfrɛ no Toronto Asset Management so ɔmanka so ɔmo hwɛ na nneɔma ni sɛ de bɛyɛ kakra bi anka ɛbɛfiri mu aba no wɔn nso ɛde bɛma aban na ntwerɛfoɔ nhyɛ mu no ɔste no ɛna abɛpie mu ɔdɔm kuma no afa na deɛ wɔkasa ɛwɔ ahoɔdeni ho nsɛnsɛm ho onimonyamfoɔ John Abugyinapɔ ɛkasa ɛsei yɛn dɔm kuma no yɛdi ɛyɛ energy sector n'akyi ama yɛn ho sɛ nansen ɛyɛ yɛ refinery baako pa yɛwɔ ɔman mu yɛyɛ Tema Oil Refinery aban pɛ sɛ ɔfa kanana kutu kwan so na ɔde refinery no ɛkɔma company bi yɛfrɛ no Toronto Asset Management ɔmo de ma ɔmo bɛ mfie nsia na yɛfrɛ ɛno asset management na kyerɛ sɛ ɔmo bɛyɛ kɔkɔasa na kyerɛ sɛ mfidie no ɔmo soso mu ano ɔmo de ayɛ ɔmo profit ɛna yɛn dɔnkoma no sɛ ne aban yɛ no yɛne aban ɛnyɛ adwe refinery no yɛhia obi a yɛfrɛ no strategic investor na ɔde sika bɛhyɛ mu na refinery na yɛ den asafa ne ntoma pɛfra na saa ne aban yɛ yi deɛ ɛmmoa Ghana man ɛmmoa wɔ biara ɛsiane sɛ Tema Oil Refinery no refinery a ɛbɛtumi aboa ɔman no yie na sɛ wokɔfa kutu kwan so na wokɔfa company a ɛnyɛ saa adwuma yi bi da company a ɛnni track record biara company a ɛnni sika na wode saa fidie kɛseɛ kɔhyɛ company no nsa a ɛbɛha adwene bebree nti yɛtu abanfo sɛ ɔmo ntwensan arrangement no nyinaa ɔmo ngyae na yɛn nyinaa yɛnni nsanwɔsoɔ na yɛnni nkekawodie na yɛhu baabi a de ɛyɛ Tema Oil Refinery ɛbɛfa yɛda mo ase bebree deɛ akɔ so ɛwɔ mmarahyɛ badwa fie mu ne nsɛntwerɛfoɔ nhyɛ mu adɔm kuma no ɛfrɛ yɛ so mu betu ɔban no fo baabi a wɔdi nkɔmmɔ no akɔduru bia wɔn twɛntwɛn so wei ɛyɛ onimonyamfoɔ John Abugyinapɔ dɔm kuma no fa no wɔno ne kasa ɛba ahoɔdeni ho nsɛnsɛm a abusuafoɔ yɛnto akaseɛ no so ne yɛmfa nkɔma mpanin na adoda nkɔ akufo ado na tena yɛ na bɛmmerɛ kakra nie ɛna bama wo trimɔdenfo a wada ne kontonko wi ɔda mansan komum osisifoɔ patapafo a ne di agorɔ a ɔde ne nsa dutu ne ɔpɛ tɛbere ne ɔpɛ ɛde ne nsa nwunwunu kɔto maame Professor Ama Ata Edu mami nwoma a watintim ɛwɔ mayi mu ɛne nipa ɛnam ne nsa so ne nimdeɛ so ɛnya ne so mfa so no ɛkyɛ mpimanim na ɛnɛ ɛna abusua tena se a wɔn ahyɛ na yiyu ase ɛwɔ nkrapompene ntamu a ɛgya yɛde abrewati ato mpam ama adɔfoɔ ɛkɔ akɔakɔhwɛ n'ani akyi kakra ɛnam so mama mpanin na adoda nkɔ akufo ado so no akɔ ɛyɛ n'ase bia wɔde n'anim nyam kɔ akɔta abusua akyi na wakɔ akɔma abusua yɛ akɔ akɔkyekye wɔn mu rɛ ama wɔn mu ɛhyɛ den na mama mpanin na adoda nkɔ akufo ado ɛkasa no ɛna wɔkyɛ sɛ Professor Amata Edua ɛno wɔda mpa mu a ɛdɔm nyinaa atwa ahyia emu adɔfoɔ emu abusua emu ne mma ne ne nananom atwa ahyia a yɛba bɛgyam no wen oyɛ obi a saa brɛ no ɔno mampanin na adoda nkɔ akufo ado wɔkɔ University of Ghana Legon no wɔse na maame no ɛyɛ ne senior no de n'anim bɛ mfie 9 na maame no yɛ obi a na twɛdeɛ mponyankrompɔn adom no nimdeɛ paa na woyɛ no to nkyɛne a anyɛ ne nwanwa sɛ yɛma mpanin dadaa efo kojovi togbefuga okum koma Judin Dr. Boom hello Kanjaga Police Papa J JJ Rollins penso woyi mami sɛ sabre no wɔmayɛ secretary a ɔbɛhwɛ ɔman Ghana ngomasua ho nsensem na kyɛ sɛ enei yɛbɛka sɛ no yɛ minister na ɔhwɛ education ho nsensem so na wɔsɛ mame no ɛyɛ obi a so ɔman Ghana yɛka sɛ bi a ɛne ne kyena yɛbɛpɛ obi
aba besina nan ebedin se bedin pa na niema twede amponya krompon de dom no oh my god ya hwrade omo na busuo nyina hyeden emma omo aya kososo se twede amponya krompon se ompe baby pa na omfe ye de sikan ensie ye mayen na sa samado yo man a dan koma binum ye duru hono a ma me Professor Amata Edu ape baby pa am ye nyina yasye. I believe we're saying that every time an elder dies, some amount of stored knowledge disappears with it. However, that cannot be said of the woman whose life we're gathered here to celebrate this morning. Exceptional woman, knowledgeable teacher, famous poet, public servant, flawless storyteller, outstanding writer. She possessed an excellent mastery of the English language. Like many, had heard about the news of the death of Amata Edu with great sadness and sorrow. The community of writers has lost one of its greatest members, one who will be extremely difficult to replace. She was my contemporary in the 1960s at Ghana's premier university, the University of Ghana, Lagos. Even though she was 4 years older than me, she was someone with whom I enjoyed friendly and productive relations. Through her work, she made a tremendous contribution to the development of our country and continent and expressed so many of the feelings about our fate as Ghanaians and indeed as Africans. Amata Edu carved a stunning career spanning 7 decades, where she's famed for, quote, taking African literature back to one of its primal origins, unquote. She exemplified the famous words of that great Kenyan writer, Ngugi wa Thiong'o, that the written words too can sing. Her plays and essays captured the imagination and spoke directly and unambiguously. Her books and plays contain compelling experiences that would never be forgotten by anyone who had the privilege to read or watch them. Indeed, plays she wrote as far back as 1964 are still being studied in our school because of their continued relevance to the growth and development of our nation. Literature, in her own words, quote, must serve a purpose to expose, embarrass, and fight corruption and authoritarianism. Abusianti mampeni na dodanko Akufo-Addo ne yetene kanwe eye maame Professor Amata Edua ene abusia tenase no mo adena tumpamu a adofo ne jamfo kwakɔhwɛ aberewatia na ne achi akwako jam no na mampeni na dodanko Akufo-Addo di ne ho adanse se enye politics mu anase bia enye se eye ena odampami na ejoba be kansem a wonim de fa no ho wo ye ne senior Emroko University of Ghana Lagos no na maame ne edi nanim na maame ne obi a nimdie de otwedi amponya nkrompon ede adom no pa na busia Professor Amata Edua ye ka ne ho asemi ne baba akopa oba wiase bewo no eye Kina Lekimani ne emre dom twehia ye no ono so sei ene adanse ene niema oka ede fa ne maame ho eni. Because my mother's navigation of the world was grouped into 2 primary categories. I'm writing or I'm not writing. She was most at peace when she was writing and most unsettled, discontent when she wasn't writing. She could be celebrating a beloved birthday and thoroughly enjoying herself, or she maybe has gone to do revolution with some uncles of mine. But if one looked deep into her eyes, far past her loving embraces and famous hugs, somewhere deep inside her, a pool of dejection and despair had started to form. This pool would grow and threaten to challenge the Gulf of Guinea for sheer size, till one day, Kina, I wrote a poem. Now, when a can let me read it to you. That she was a master of all the literary forms, the poem, the short story, the play, and the novel, is not only a testimony to her brilliance, but quite literally, it meant deliverance came sooner rather than later. She never suffered writer's block. Her challenge, as she often articulated it, was the space to write. Space here is cover for physical space, financial space, space from the public,
space from family, space even from me, mental and emotional space. African women writers must have the space to write. Zuavowe Eyekina Likimani Nietene Nkano Baba Kopa Professor Amata Edu Edene Edum Asasi Esono Nanawudi ne maame ho adanse no ene bia etwagu edefa IGP ene MPP amanyoko no ho asompa kase yenye bia tia fifi mu ne afra Justin Frimpong Kodua chofo panyi edema NPP amanyoko na toto na no kakra amo no nso akere na adwen ede afa ho na wotie ene no din anipa wo kasa no kire se MPP amanyoko no ede George Akufo Dampare IGP akọ 2024 abato ne dia ene omu bedi ntwo esane se papa yi die wogina NDC amanyoko no afam na wei ana Justin Frimpong Kodua kire mu se MPP ni hobi MPP bia ni ho a obetumi ayesa esane se enfa ho ni nipa no di bra wo wontumi enhwe man panyin na nado danko Akufo do se wonyi wei emfri ni di bra na se wonfa wei emfam bra enti se bi se o man panyin na se ono we yi obi so me ye adwuma ani pa ko ni ye adwuma bin hu so man panyin gyan ba bia ka se pa ko adwuma wo ye enso ne enti e de le ko bam se NDC formum and the toy castle, ye ba be year at Dampare, and ye be you now, and a home problems, be ban MPP, so you see. Touch your thrum, son no man, and ball mine, and more mine and conning. Nipper bien noir, back by me now so anyone, back by me to now so woman me bois. Me toa general secretary, no so now so woman. And the fact that said be a biaco, will be any and you, Nanipa corner, and Adjuna. Then Chelsea will be poor biasem. Video crowd can say no. Now, movement general secretary, Namine, Ira Winnie, Ira Stride, something happened. I was not happy and I was expressing my displeasure by it. I'm a man forced to keep some settings and trend position here more minor. Except your man penny and the IGP. The Juma or your man penny, the Jamba Bianca said, the Juma and Son and no pet. They be open the Juma for Tempo mampene no or try to say be raji to opinion ko be fufro or why I don't quite nasia. Ebe o mampene won tumi so beti my side. Obi no beti my chicho mampene nsa say o tu na monsi. Na se man tu na monsi. But in all no mo didi say Ghana ye interest e kwan be fa so a ye bambo be ko so memu ha e kwan be fa so a nkutu be ko memu ha e ho asem ne se adwene na men fa fa NDC ne MPP asem e ko esa e mbo man ana we ni dwuma e so ye and on them call for partners. A quantity near Befa, Beya, Mama Bambo, Akoswa. I now say to catch us that in IDPD, police Punya, Kugu, Eduma, or no Eduma. For penny dema NPP amanyoko no lawyer Justin Frimpong Kodua wo kumkom enna wakasa ye wo wie ya pe enna so afo wo hwe nkronke 2.2 ni amemo so onimonyafo dan kwaku botwe so kasa no wakire se bebi NPP amanyoko na bedru no wo mo hia police yo so mo de be break 8 no o se obi tape say no kure sanya no kure say do mo kasa ye sa papa do mo kasa ye say obi atwi bibi esi ni obi akeke bi esi ni yenim the woman just from like could say, oh, I don't know, pass a bang person or yes, sir. In the first place, I might press or better appointed the kind of IGP, one way to person or appointing. This is about the so you know, tell them so being on created to be and they are number one. Number two, to get them present say, I did a bad person or yes, sir, because the you hear IGP beer or the other abandon some no their boy lessons. So that's any Subia. Coming who any role IGP will play in a question of say, Eberman will be to my will and be to win lessons. Yes, you know, person IGP or the share police or rescue so of crime should be pretty. 80 say, your IGP or Shaman security ambassador, you are done for the share, your control by lesson. Kuma ubi anteshe yakoto ascend of also ubi anteshe the better say the boy added to beko so to my sa May 2024 so the better by ubi anteshe yes also but to accuse aban or to attempt to take the president say aban we but I say you per se bibi sa no matter just daddy me let my cite instance ya to ba bebre na IGP for 24 if you come back to be a position. And so, yeah, when you are it means who may be a chance, I will say, I buy some IGPB, not a didn't ever what
abato and say be win. Me who the link and that was a baseless argument. So the dear Madam say, let's deal with it on its own merit. The bank can say them say yes, also so say a bank person yes because I buy here IGP this Baba private. That is an example. Nipa okasa ye eyo no monyafo dan kwaku botwe me onna ye osoafo wo hwe nkronketo mpuntu ene amamuso abusia ya nto aso na ye fam nkomra sebe fiem na entete a Sompa fam nsem chefa babeto apono so firi mra sebe fiem kire se NDC mra sebe afo na dwalai pa omubufu afu nyasem keto mbeka hye nso a na no brada ye de tu manim mra ye be kase ye wi aprem tobre ene ye nwumre no nsia kase ye de tu manim se NDC mra sebe afo na wo se enkomo komra sebe fiem ne se ne de bia mra sebe afo ko adwuma e ko dwendwero man konkro Ghana ho no we di o mansi wo adaya omo se omunua honorable James Jechi Kwesinia wo ye mra sebe dwani wo mra sebe fiem adehia e wa se no for baton pesia so sada ne ye free ni case wo court ntino wo mo de anya de ombesi parliament honum wo mo agitwi akwa akogu court honum akwa akota omunua na chi enti mra sebe fiem honum no emre wo mo ko asetena no na NDC ni MP anoma bakra AC parliament honum na busia ade achi ya wo mo ko adwuma wo mo ekwa kogege nkrata ne ade akwa akowie mu no eno mo ko se parliament akrachefo no nkrata mu nyina NDC mra sebe fo nya na kese akwa dise teacher ni a wote classroom na obobo register no ebia ekuabo achewa no age so presence ekukwa Veronica Jando no apagya onsa presence asante ebo Benedict ye presence na ebia ya Grace was absent madam so na yese omukwaje nkrata na omukohwe mu no NDC mrasojafo no nyina yamaki obia absent eno madwa said David ni kwase omo ayo omo sa if say omo di ka bo parliament amane say ya na de NDC mrasojafo no be fa so say we ya ye de ne kokoto a omo so no abribia ye de NDC mrasojani be kwakogina court no omo nyina omo madwuma omo ebe kodo makwakoto omo nua na chi ewo eye court omo nte koba na say omo madwuma parliament be ka so omo madwuma nti no yakwakotwotwo omo ni absent ene mrasojani owo mrasojafie ma this year ewo north tonga baton pesia so onabo Samuel Okujeto Ablakwa ene koku krusa asemi ba ya ne na ne koko se tie nie ewo mrasojafie mo honum for which after a number of days if care is not taken somebody may just bring an application and say that we have crossed the threshold and that we should be, our seat should be declared vacant. So, Mr. Speaker, this is not a matter to be taken lightly. There are constitutional implications, and that is why I raised the matter, especially as we have more boycotts in the offing, seeing that our colleagues on the other side remain belligerent and adamant, and they want to continue with their witch hunt. In that spirit, we would have to continue with our protest. So let the records capture what is going on. Our leader has served notice, so the record should be captured accurately, Mr. Speaker. I'm grateful. Abusianti we yamrasebe dwani owo mrasebe fie ma this year one of tonga baton pesia so no Samuel Okujeto Ablakwa ne yete ne nka no wo ye NDC mrasebe dwani enti se ne ba mrasebe fie nkrata mu se NDC mrasebe dwafo no nyina na no brada wo ma madwuma eno nti ya make wo mo absent no eno mo kokko etuatua so wo se wo mo nyintumu no na mo bobo mo nkro no wie ya and I'm Raswija Fiamachami Hene, right honorable Urban Kingsford Sumana Bappin, at the two NDC Raswija Funanim, say Parliament Akaji for no Mudibimu, or more Edipim, Momo Kono, months it should be a Wukrata so, and from a Tom Raswiganim, and honestly, Manofa Fasa, and I'm Okane Trasa, and I'm sorry, I'm Muchifa Sokoye, into Modu Monkrata Muno, Yeni Bibia the Honua, HSA be Asumesi and also Bintinti, and a Mamma Juma, and just one more yes, I catch you for Parliament, no, or more Edipim. Honorable Ablakwa as to the fact that the minority members have been captured on pages 4 and 5 up to pages 6, 7, and 8 has been absent without permission. The other issues that your contributions have raised have to do with the
definition of walkout and boycott. The last submission by the Deputy Minority Whip has raised a very serious matter of the fact that, from his knowledge, some members were not present yesterday, but they've been captured as being present. That's a very serious allegation and indictment on the officers of Parliament. Honourable members, on the issue of attendance, Article 97(1)(c) is very, very clear. Article 97(1)(c) says, a member of Parliament shall vacate his seat in Parliament. C, if he is absent without the permission in writing of the Speaker, and he is unable to offer a reasonable explanation to the Parliamentary Committee on Privileges. Abusuan team rasebe je fiem chi amehene right honorable Aban Kingsford Sumana Babeni etene kan we eyo no susu di nchire mu a wode ma NDC rasebe jafo no say parliament akrache fo no di bempa adachi bie no so mpeso mutu ana mo bia o mu hwie ngu krata so enfameto rasebe jananim nkontabu efiri ofuasia yire bi mpeso so we proye mantamu efa ye nuano monketo omukotwere BEC ya fietwemu no anunie enkwala no emu ohanchichemu aduosonson 77% eno omutwere BEC no 2022 afietwemu eno omu feliye na no kra ne se wo kan free to edeba wo mu no moto so miensa na cheso ma nhada felisa na so omu feliye na we na district girl child education director ma Mr. Fenia Amisa de to John watcher say empire wanyin na manabasa esane say what de sobono dodo na ebema awofo no nyoma kitinkiti bi anka nkwala ni behia se de be ye be bo mo matimi aba school no won fa ma omo na nkwala yi na mema so no na nam so a abani sei. Their attendance is not very good at all. Last time we were expecting them to go to school for 50 days, but some of them had 27, 28, 30, 36. So it has been a challenge for us. So we are planning that those who have sent themselves for 24 days up to 40 days, they are going to sign bond. So from today, if they absent themselves without any tangible reason, they are not going to be allowed to write their final paper. Please, that's why we ask the children why they didn't come to school. Their parents didn't give them money to buy food. So that is why they didn't come. Yes, it has affected our results because last year we had 23%, which is not good. So we are planning for this year they should back up. So that is why we are going around to monitor their attendance. Abusiani Pakasaye, I District Girl Child Education Director, ma Mr. Fenia, and Miss Anikasanina, and the Sempre when you saying, minima one more of one say, Ayirebi, and Obakaya 2021, and Ya Kensio, now Somuno Mudi Kain, 2022, some Prewanyin Seno, now Omotosu Emunity, and I'm so, and Madisha Moa Benasi, I say, one more by your family plan and Shaya, at the Maya or Mrs. Sonu, and na community engagement to be a so we cry the Arc Development Organization for any UNICEF and a Kabo mu Shaya Shunkuwe Edema Adisha Wamu Abenase Nana Kwesi enim Trafuhino war Abenase one and central for Ekasaka crown. Shishia Kakrane and some of the Bayano, Adia Ebeboa Abrasamai. Now, Emperor Send idea Ewaha. Now, said ye UNICEF Penny. What shall say so watch a memanoa or money a manoa or monino and also a bedite omo amomo say I could be school untimin coffee and now own cosenepe inti Madam was
ne krakra mu na executive director edema Arc Development Organization Ora Emmanuel Kwafuminta enso kasa ya no wo kire se wo bepie mu ewo fonsia yirebi honoma wo mu ne dofso asuye bia ewo honoma nti panyifo nhwe no mu fa akade mapa akade beboa madwumadie sonko akoso emfamra. This opportunity as part of the spread project that we are implementing at Achimasa district. We have identified about 173 teenage pregnancies. And looking at the situation, we have to do something about it. So today we plan to arrest some of the guys. So we are able to arrest 3 guys. One from Kwabwedi, a Dali man, about 64 years, have impregnated 14 years. Yera Emmanuel Kwafuminta wono na yepanyi kwankyerefo wo da Arc Development Organization no ano. Abusuya yanto aso na yemfam nko yesika sam ne ntote ye ho na no ada eno pani Professor Samuel enim Kobna wono ena gya ban kontabufo government statistician woden krata beto Ghana madehie nim se gya June bosom ye atwamu wono matena se agide wo mani afakasio calculator toto ne ma ho inflation ene ma bo se ne yesi koye se ko soro se ba fom wono ma eche se bosom dwun ye de no asa wo de kokototo me no mo de no ho a na je se akona nim kakra ene number 42.5% ya what quarter to May no one like I say May the number 42.2%. Na sanse bia openi Samuel anim Kobna de betu jano di papi no atinima kwakọ yomo na akwakọ yomo prekesene ya omo nhyeda entiase papa bia na busia yenkotie papa ne mra no de inflation won sensem atu ye nim no yenkotie se no sika efa ye kan no fa ye na busia ye mra ne yemedi ho nkomo. Aggregating the rate of inflation for the month of June 2023 into 2 broad components, that is locally produced items and imported items, and also from a food and a non-food perspective. Food inflation for the month of June 2023 stood at 54.2% relative to non-food inflation 53.4%. This signifies about a more than 20 percentage point difference between food and non-food inflation for the month of June 2023. We keep on recording a widening of the gap between food and non-food inflation in the last 3 months. On a month-on-month basis, we also record a 1.3 percentage point between food inflation and non-food inflation, with food inflation June 2023 standing at 3.9% and non-food inflation month-on-month 2.6%. We continue to see the dominance of imported items in the consumer price index and rate of inflation. Imported items for the month of June 2023 stood at 44.5%. Abusianti weye Professor Samuel enim Kobna ne yetene nka no ena ye aban enkontabufo ana na ochechi nsemu ede echira mansan no na inflation asem ye ode ba betu dwa na busia amafo bi nim chese yitirima kwakwa prekese ne yesi aduane abu nanso still ya yesi aduane bu kwa na ekosoro ya dwene ho aye ntiase ade ne yensisi ne ye anase Ghana Statistical Service for no calculator no battery ase ene ya no mo ncheki ne ye yankwa na ye ni opani Christian Tachijan enkodi enkomo yo bia wabene pa e wosikasam no ntutue mu ne sa ne manema we wabene mu ye ne enkodi ho nkomo opani otime nka me mo ha o mo akwaba me jo semina majimadi sa ho ye nyame adome ho ye pa ye de rade ase ye de anim se aduane abu okọ Tachiman no mu a chese bayire tomatoes watermelon nom ne sa ne manema no yenim se abubu a nanso na anu ya government statisticians say na aduane boa ye den aduane boa ye de amanfo ntiase ya na ye de ne ye ni se nie ya ade na bu so still ya yese ne boa akwa ye dini adentia yo medase bebre me nua we de mecha ne atifo nyina na awie Ghana Statistical Service omo dwumadi omudi no sebio enye just one commodity pair na omode ye adwuma sese yenim se ne wo kan wo batachima na baye monaba bayere bo ayefo aburo so kra sese no nso ne bo akofom na enye no nko na ye aduane a Ghana ha yedi vegetables nso eka ho tree ye cashew nesa niema na ye export ni nyina are classified under aduane
kane yɛmfa ne sɛ na mango nso ɛwɔ hɔ bebree a sɛsɛ ne nyinaa ade a aba fam but ɔmo no figures ɔmo use no ɔmo use average figures ebi a aburo deɛ no sɛn na akɔ bayerɛ deɛ no sɛn na akɔ ɛna ebi a cashew deɛ no nso sɛn na akɔ gyenne nso ɛte sɛn mako nso ɛte sɛn nti ɔmo keka ne nyinaa bom na ɔmo de average figures no ama yɛ average figures no na ɛkyerɛ sɛ nnuane generally ne boɔ no ɛkɔ fam anaasɛ ɛkɔ soro nti the month under review no ɛyɛ nokorɛ sɛ bayerɛ aba mango nso ɛwɔ hɔ aburo nso boɔ ɛyɛ ade a aba fam nanso bayerɛ baayɛ bosome akura mpo ɛmmaayɛ ɛyɛ ade a ne boɔ no ɛwɔ soro afei na akuafoɔ no astate A2 nti ɛbɛhu so nsunsuansoɔ on the market a na yɛmfa ne sɛ this month ending mmom a aba bɛbu dwa so bebree no sɛ yɛsan kae hu sɛ ɔmo period for analysis no ɛyɛ calendar month that is from the 1st to the 30th of each month nti ne announcement a ɛbaa n'ano yi no ɛyɛ assessments from 1st June to 31st June ɛna ɛno ɛtumi ɔmo de yɛ saa calculation ne analysis no ɛde maa yɛn nti nea happen yɛmfa ne na ɔtwe a aburo aba bebu bayerɛ nso aba bebu no yɛbɛhu sunsunsanso a na yɛ next month report no mom a ɛno ɔmo take stock of what happened within this month no ɛna yɛbɛhu saa sunsunsanso no ɛwɔ so nti sɛ if it's anything to go by a we can say sɛ ɛyɛ next month deɛ aduane boɔ according to Ghana Statistical Service ɔmo calculation na ɔmo parameters ɔmo use no ɛyɛ ade a ɛbɛba fam Eti na just no sa no se bia opani Christian Tachija no do wani ebu a se bia next month no nti yenhwe ni mu be se bia eso bete be sei baby a 1.10% ne mo percentage yes ogeji a eso betima te be se go ye de yenim se kura de jende ene ntosi na ma no so omokokraba omokobi abokina fo no to so omoso na omagin se de omonkobi o Ghana de no ane ye die bayire bu watermelon abu abura ba enkatebowie nyina se aba me ye wia eti se nka we de nka nya asem bia ti ewe se next month no ebeba form be say next month no we are expecting say when it comes to food items no be 2-3% bia de ya so ebetimi ate na Ghana mamen ka we enka ho say Ghana Statistical Service omo inflation rate omo de eto edwa no nya aduane so nko na ya affect nti wutie ni yi a odi kan bo food items or free food items and or utilities or free utilities just say neema bebre and obekeke ni nyina bom na etimanya total inflation rate for the months under review nti aduane board ye beko form but as to say neema board total in generality no neema betimi akọ form no is another question I no no nso ye hwa no nso betimi aba form kakra but aduane de na ebeba form no more significant as in general one na ebeba form no yo yeda se papa ne enne education kesi a wanya de ama bibia ni so a yebesa ba wonche nyame nhira o ene wada je awie yi Medasiminia. Abza for penny Christian Tachija na yene na akodi nkomo no oyobia wabere pa usikasam no ntoto ye ho we nyansabo akwa wo ho wakase mpurepunu wakase nhyeso so a ehye na Ghana Statistical Service omudwumadi a nra omudi ye the inflation mun sensema ba beto ye ne mu no ene na akodi ho nkomo no busia ye ntwa simra ye ba nkomo no pi akechira ye ne mu bedi awie Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana Kwana Ghana ha or providing internet connectivity and twitching muntwitwensi a dem say smooth dia wodi bia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Hamo and phone ne baby wo Cloud Ghana a chow tuma say wo dem any speed ne there as soon as so as subin ba Ghana had that simple
mpo unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne edru ho dadaada o how bia sane etie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Sompa, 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 Sompa. Sompa area from Tuberca Senior Busia Das Sebesi Sabre, 1 year atna. I have original director of health service, a year Dr. Samuel Kwabenabo Cheboating, no Ghana Health Service, Abasuye Papa, Wachirema, National Directorate, no education, a friend, no Risk Communication and Community Engagement Committee, Biaba, ya Omoba Dan Nyome Bing, said the Abaya, Apomodin Kubata, and Nyoma, able to me, Akosuye. COVID-19 vaccination by when my admin say na come as hesitancies and kind of focus na bi mum person bewo by now committee and one no can say civil society near no e bomb echi mo na de na akofo no kasi oba afo ha 50% and they are fully vaccinated and the side medium de boa e man even COVID-19 vaccination no ye da so e wo sa pane no and anya COVID-19 vaccination ko a dwumedie bi e bedi e fa yare ho say ye outbreak bia and dwumedie di say vaccination no say sa committee wo mo boa matemfo tiase e meyeye na some buy so aboa so ba ha ne ade akane na bi omo person ba COVID-19 ni na akofom and enye COVID-19 ko a other vaccines any dwumedie die nyina no omo aboa ma akoso the cancer risk communication committee engagement and I just say ye netimfo no bedi komo afa yare no ho e no ma de yare ne ba na yare no so ba no ma se ye so ye ne sa na fo motia na se na amado be kebia no ma ye de nom de ayedwuma tie ka so committee a na just say ahwe all the stakeholders no and afem penifom de da no na ye hia so hwe veterinary forum education forum nadmo forum so mo ba na se ye bedi about risk community engagement now. No money as anti-ase no. Tell some boy yen e ma edi camp your plan for risk communication and community engagement no. Risk on your plan. Don't bomb your plan no. Now face some boy ma stakeholders almost and no edi sawoso and no sha ase no. Omo chechom yare no mu de be nyina na aboa amasa yare bi ba ya so no. Tination room shey ba ko a ehia pa ne say e many nyina na adosua fofo eba. E don fi na shana ba na che say for risk communication no e no ma ye fa sa ba foforo no. No ma ba no omo ne sa committee omo no edinsa wo so achesho na aboa ama isasa committee no a yedi eso yare no na ejina yie Opiamu ewo ahafomantem mu a wono ena ya kwantrefa wo hwa apomuden ho nsem so Dr. Samuel Kwabenabo Cheboating yeri asede ma cloud internet Ghana ope internet ya eye fast e reliable na ebone da form na nkotwetwensi enkototo ne pasem bia cloud internet Ghana ne come for the amawo eba no CCTV camera installations no and digital security locks no nyina cloud internet Ghana ye bi wo Kumase Tech top high honwa abrosan no akumoma rural bank wo mu no a opposite Love FM no ehwa ne wo ene ani nkomo 0244 601933 0244601933 and at Tabita Clinic some cancer say about the prostate mu ya dear say Bema medical catcher say abroso 40 45 50 hono mo kono dear mesra some winning co prostate no and you say bia o Johnson o te ya wom o Johnson mo je die chire o Johnson ten kasa Johnson ntimi ma eso kokoko no ne ade ade a as scratch say about Johnson ni mu a abusua hyase the bemben Tabita Clinic yen show prostate no from of mema de yare kese pa eno no eba ne diabetes so a se nkwala ni ngina enya bi omo de na akoye type 1 diabetes no na aba type 2 na aba type 3 enti diabetes wo adwuma de abusuan ko ba bia se Tabita Clinic na wasa oba o liver no so yesi nsu aba be gina ho nsu aba be gu ba bi chesa hoode no kofom o kidney no so no se ya na ese ya ho adwuma nyina nko ba bia se Tabita Clinic na wasa oba na yehwe ede emma wo Kumasi o sofla alignment wa fro sofla interchange no a wo de wani kire patase no usedi faso sa alignment ono aye honum ena nkran so ye o Madina takra de sunyan ho so ye honum from 026019
0260-196219. And I Bolivia Enterprise, the Future Life Smart Food. You see, your food is your medicine is your food. You say, Ofu for no di, wabeti any di, Oban kuni di, Odokunu di, Odia woni di, Udini in area. Na o the Future Life na to so nyama ehun be hia say obedi Future Life no say enuane nro no a ne peduane ehia de aye adwuma no enye ne nyina na wo fufu num enye ne nyina na wo wabetie num enye ne nyina na wo banku num enye ne nyina na wo mo ne wampesie num enu nti ne wanya mfiri sa onuane num no na Future Life for the amount oh Future Life Smart Food no nti your Future Life Zero your high protein your metabella your smart fiber and your Future Life oat yes so no your software alignment on Yem Papa Bolaji Multi Home Stores opposite one for 0246 010150 0246 010150 na yenyo so what's her back clinic say a yemin kanchiro say a banu stroke wa abuzianko bebia me onyi sekendi wate stroke no ye ne ye saw yade ama hodena sa babio ye saw yade amwa sa si udadem ye saw yade ama wa ye fekra chen kane no ye nte say yanom no a wo se wasaw stroke yade na nso wuntimi nante wasaw stroke yade na nso wuntimi enkasa wasaw stroke yade na nso chia na wotia so what's her back clinic de ye nte say adwuma ho te ye tatashe eba no stroke wa eba ne cancer so nyina ye ho adwuma oba ne be ma mo pa wo be ma sebe mpreduasa wo ho bantam ne nyina wo mo ye ho adwuma e dia ma ye wo Shim School Junction ene barekese ene ye mon komo 0243 282629 0243 282629 and na mizo so any 5G ye de boy we are prem to breka se so kase ne be ye wo de amana ko skra na de mizo atoso onya mango de no a eye onya pineapple de no a eye onya nka de no a eye onya ba ko no ya ka fruits ne nyina de abamu a ne nyina ye onya de akuro ana se onya blog bi no hwe de agu ho a je ewie ye be ko square se na bia wo ye adwuma so e na ewie ase breka kra e ya ba per 5G no ne ma energy and boost morale ne ma na efa finish your adwuma no correct pa abusuya do ne chess Sompa FM your premises ase wo so amia obenya bi ato anasa wo frɛ 0246270221 0246270221 ya na ne yɛtwe nkomo no abesesa dodo no a edekɔ mami abe wo se awie watena se o tano so patrapa news site wo no a wo se men kanche wo se yade ne de den nkɔba bia for ni chire mami abe ho no no mfa duru nkan yes ya to ama honhum yes abaifo na to ama honhum ni ade de nyina yade ne ntoma ni ade ne nyina wututu ase yankase bi bidro ya suru wi safo mi sawentia ene akakaduro na wode fra ede asaw yade owo mfidi a efiri wutire so kosi wonase omore na no pe bebia yade na kwakote bia no wode be fe ya akwakohu enti yade mpa ye pia no honhum no yade duro no so e ka honamu na yade ne bebia etebia adwane bema opese wakudo nsuro na ba no a wotade tworo wan wona ntem no opese so e bai tire wa eye kese a obeye dia ma sickle cell yade ibie piefie ho ena mpese mututu ase a maami abe se men kan kire mo se eni da so e ho etoda mo so mo nkwala ne yensuo ba bosom ba ne ade he fa kwada ne bra na otutu yade na semfama o ta no so patrapa new site junction ho no a friend 0243 3453 92 0243 3453 92 na maami abe enye oso awie na one wo eni nkoma buzia yengina we so na awie nsemo a eboabo no e de brem no ma yenhira o man hene yenhira o man hene ho okay mate obono ho modern pa ene so kwa ne birthday yidie he said there aren't many like him nti nyankopon enhira no pa on se ni pem obrofo bi se de men komachi there aren't many like him. I like him. I like that. Kukwa ya mama sa komechi. They say what we are singing at is only mejai. They say me pebia unya mi ohun mate. Hey. Na I don't know what to short. Yeah, too short there. What did him? Hey, you are here. Debi me probia mana boa o
Why? Yeah, na obre ti peso also so mu kakrate mu abza fire famunsi ni enkoma hini sum ento aso asante ebo abedede ti ne yesemo for penny o sansem no de ma ye kuku a echinchin fidie ne ma ya grace so e de call television so ye no yesumo wie na ya bo amali bia bo ga ye ekua bo achewa Sompa etia da ma sema moniti adeshe Odofo me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam